sa nipa bi o ho se usoro no a onu nipa o defa wo say oh I love you for no monchire wonyina amre me I love you no ka say obeka ka mugina TV so ana waka pa wo say Matthew Samparitin so nchichemu edunum ho sania oso Sompa FM and TV and market yapa. Sompa dia sasiso and many Ajuma yesimini aketi enti usumo sumio aduna bema wanya aketi yapa ewa sasiso ewiasim mubasum na wansum ye dia fanyina mose wansum bisa usum ye maketi yapo eni jie di sompa die e maketi yapa sompa dia sasiso emeni jie Sompa FM, Sompa TV, market yapo, Sompa die, M.I.N.G. Bichim wafidi ene to Sompa FM and TV, nebema weniji, eni aketi yapa, nebema weniji o, sabra boy mo dajini. Be natural, so no dear when ya Bemma when it ye, market ya panso camu, and market ya pa, our fidi in it or sompa, FM and TV, why? Yasim sompa maniji and yakatia pana unu warada. Sompa dia sitine munu ema ketiapa ye no mai munsam makudi munsam dina ne kasebo bijisam ni ejasu semnyina sompa dia ba mampu sompa FM ema ketiapa sompa TV M.N.G. Sompa TV M.N.G. Oh, wisdom. Pramo ato o my kronkron mighty asemai Ghana ya mamu nyina ha ya sanso gina so se ni ama obibia kwaba ebraso se pramto bra kase we yansam a yansam trefo eti won ho egu montene so na wode masamufo so hwe ni chichimu di huwa moato so eyi mu ntata nyina firi mu wieye no ni editie ene ni edika ene ode ama ya pesmakafo so yanso yenye na yemfa ya no ne yetachrema emegu nsem ne ho asew emfa ma ewo kase kwan so hyane so se kase yi etwa no ho frede ewo nkran ha na nyi wano nko anenam eye secure sanitary pad na dawromanti se kase no eye wode na se niema nyina koyi a join ye we Facebook ne so na fa comment to ho na emom hyane so se eye secure sanitary pad na dawroma eno amakase no aye so secured na endpoint homeopathy clinic wanonso ebo ne chidom ni nyina mu no na 21st clinic wanonso alezie miemu abom se pampe abo mbelet no ya wanonso ejina mu denden kase ni twa ne ho se ate ya ebutu apasuo no ebekwa akobudichi ewo asante mantem mu kumase eye sompa 93.1 FM
me say da bia na meka radio batan a ewa santimantamu a nufutebrebe wo mo aka nyina enoma no ena afe ayiko 100.9 wono so ebodemu ewo asantimantamu adamfopa radio ewo Paris France abrochimemu sanso ena sompa 101.1 ewo takwa 103.3 ewo takrade 106.1 ewo tachiman 98.9 FM eya sompa sunyane ena afe 90.7 ewo nkranza 101.3 ewo doma udiko daneso ye twagu ewo hodenden eya sompa FM o eya ahwehwe yen wo ho afe udru Facebook ne so nso a eya sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra ye twagu ewo ho YouTube no nso so ye gu hodenden eya sompa FM live Shannon so and someone better than no ye kruche ni nyina ewo brofokasa mu e de akogu www.sompaonline.com and nan someone ye de so mu awia yi ni animu ni bi enie Fam kwa wodo bi ya contractor bi wodi ya kwan de amaye no military officer bi wakwa akwachi akwa bi se wo wi akwakwa de ma e de mu nkyeremu esi ase ebeto aye Omampanyi Mahama e de atu dwese nyuma e wo o my Ghana mu asibeti intimatimi am oman no afa ne tuma pefra na ejina 24-hour economy hye ne so Ghana Revenue Authority say Ghana fo nyina ye na bosumi ne de to so dunsia asem bi hye ho e ye de asem a Abrempoko mienu ye be dwede mu nsam a wodi atintima wo ne kokobon nsam e to de ama aban no Cats International Jumakuo no so na ebontinani se wanhwe ya PURC for wom de wom bekwa kopie mu e waseni bia edi enti ene wo mutu sana mu yi What is COVID-19 no say egusu je ntra ha Ministry of Health one more launch donation desk bi ye de mu nchiremu ebebre wo na media budget no so nam so ama photosafo na be de ekire wode nsem bi atudwa ne nyina mu sane esitie no obete e wakase yi so Member ba ko ye okọ memra sebedwafia committee a wo mo shapomdin sem so e de atudwa ya wo chem se kamia ko esa ban no wo bre pa se de be ya nurse fo wo musika sem no wo betutu ni yi we oye pani kwantrefo be de atie ya ada Financial Intelligence Center FIC ano wasi hunu bone na wo koka enkoka se me koka se me kojisika enye kra ye be chobo sompo de ne akyeremu wa mahodo so Israel for wonom to kwache ne ye no eya dia Donald Trump obekasa we no eya asumdue na wonom ehwehwe sene ensem no esitie wonom ama ebese na aduosia se wo hwe aprasumdue de ebekọ bia no ye de mu nsem ne beto na ye dikan enso ene mpanyimfo so ahwe sene niema ebesi akọ ewo sansem we se wonsem dodo na ka ho bi na ye de eba beso masomfo eye basa Medidi Oheneyere mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia mene Adwoa asare ena afei Obrempong na kwaku ampoma ebusia fe yenji brani adaje na ensam no senia esitia ne yema bemu doso mo enfama mo ye hye ensam no se ede afri kwakwa dema yama ne body ne nchen na enkra ya woto ede afri gomoa ene ne mpotamo no ede aba enyina ne se wohwe ya kwanfo ye ne atetiapo awiewie se adanko ne yadu na aban no aboso se wobehwe na watimi yibi ede aboa esansa aban dada no eyada na adanko akufo ne ne mpempenso wode kodru ya no wode hye contractors nsa se wono mo hwenso ne no esansa ebinom kyerese sika ye ho akwa twede ama wonom ti no enya ade a woyi kwan na kansensemu na kakra na wo na wonom de bokwan ne ho bra no a ye nkwate a ene dwumayeni bi a wono edi ne dwuma ewo contractor bi a wono so ene central region wo de wani kyerem wo Nag Fairmont Construction Company no a wono ene ye panyipa ye wodi eche wafa no se wonya adwuma ma no abrantie kwaye ya wakɔwi afengo ya wonom edi gu hye mu bi akwaye adwuma na military officer bi ADWOA ena waboa ama yensa etimi aka na ye kasa no wakodi aplosifo ensem kwaku adema ewo ahoma no so nte no yene no enkwobɔ nkomai na enkomotwetwe ye kɔso ewo ne sre ne ntam so no wontimi efa mu ensem ema kwaku ma hai Many aba ejoso na honamu ti se me dofo
Oh, never on them dear. Yame ayebi pa onyankopon ayebi. Money adwuma so boy enkyeremu an ene de wode nam nie eduru se ye wi afam gwa ye de ye kwan. Eya no kure meta wase edwa be pie mu ewo eye gomu adom na se na eye kuro bi a ewo gomu is mensini mu ofimfiri mantemu na se obi enim dom na se a ufiri eye kasoa udu ewutu breku wedu gomu akoti eye potin da beni na wedu eye gomu adom na se eho ena etese arowsen we esi ewo na yenyina yenim se ufiri kasoa na etese uba besia ko wini ba ne keep course ho na eyade se womo eye kwantempon eye dualization road ene ka kwan no enan cars no enan ko enan so ba kama pa enye asam ketwa na numu na etese contractor oye kwan no ye friend no eye nan Fremont Company Limited wa fedma efo bebro ni omo eye adwuma endura da enwumre amaneba yensa eka ye ense eye osre ni bia onu bibi nti yentimi mfa ne din entu edwa no otem na otikemu efiri eye dominance kurom ho na oba janhye ho na ohun senia eye abobo ya metre tricycle bi senia car no si tricycle no eko na ogbo ni pa jonjonjo na chese woni a wo moti eye abobo ya no so no ohwe wo munim ni se ni wo mutwa abobo ya na ohun se eye not one of confronting one no bi so say na me na no mo hote say na mo kwenfa ohwe wo mo kasa na mo kana na chese izizi ni nyina no bi so say na ne omeyi egumu yi na mo de kwenfa na de na wom nti no mo na chese onyankopon ka ba akokoma no so no kre ye kowia ye fango ene womu na ohwe gallons no over 145 gallons of fuel ena chese womu ye na gallons na egumu no ye akese se dichem na ye digu eye gallon bi e ba ya ye friend eye kufo gallon yellow na ye benya 145 enye asam ketu anti numu ena chese osreni enye asam ketu oso wo mu page say ten eje say odi omu ko handle wo mu over edema ye dominance police command nyame adom ye information ye ko ye ema ye ne eye osreni no ekotwetwe nkomo na sei ena okan ne nsem no emija for jansen mu nde bobo ya olodi gallons na minima do omudu we obi dem omo flodi obi dem ti omo flodi we na me stop on me sound o den o we no initial no say fuel no obi na osmo na from say han obo na kongo din den na kongo no osmo mu na omo famra enti fuel no me interrogate to ma na make just ada more report to mu twi fam so mo ko enti fa moto ni madam fuba na e chin so mo ya ka chin that janction further interrogation making just say fuel no de mu de twi kwan no bi o mu twi kwan no ana obisman no nkofa nipa no nipa ni so so ombo so nipa ni onim nipa no nti they see and they say anajo ne return no mo fa fuel no na me keep fuel no me fie entino we ni asemo a eye osreni ya oche eye akromfo mienu odi etudwa na sa asem we no enye asemo a esi baako ana esi mienu de ni de nyina no ekwan a aban aboka se yenye ne woni a sebi womu ni adwuma ye contractor form se womu enye adwuma no de ni de nyina no ade enkwa na womu ewia ewo company ni mu enche ye iron rods eye 45 mm akese ne pa mini aba se ye de mawa enipa nsia kura entimi empeja tietie bi enipa miensa kura ensia entimi empeja emrantie yi entimi ko wia iron rods bi ema ye tromo edom ko police station ubehu ane se ahwea kura ye de fele kwan no na kire se obi a owo sika na kire se wa divert tipper trucks ne baako na kire se omo de ahwea no akwa akogu omo ho inso omo de fele kwan no na kire se sakro no bota ntan na na kire se ekwan a eye no treatment company eye no womu ewie so nti nyame encha de se womu wie bi ane achi omo womu wie bi ane achi omo nti eno ene arawsemo a mene we ka sei endrada enwumere esi ye ewo eye gomwa dominance a osreni ache enipa makomako mienu safa ya mene we ka sei ya de se asem no akopim wo dominance district police commander police for no eye nhwemu hwiebe ende ne okine ya no ya de so mu do mbeko akogina asem bia na ne ebepim bia no yeri aba besom etiefo we de wan fa ne nsan keka wo mo SOMPA FM
Oh, wait there, of an Loki, or one fan in San Shadan, Kikaomo bat. Wait there, and Soboa, and Casebo, Casepampa, wait there, but almost fan Loki, because into me, Yano Crass, Keke, into me, Yano Crass, Keke, aha. Mete, so I knew more. I'm sad, so Janino, a software now. Intina na mi bisa mu kakra no. Dabi, was anya kura sa keke. But my na say na ya ma mo ne yone amanepa. Ebusia yen kra tofo ni ya woton kra ewo eye sompa kasia so ede ema yen we no opeja efri gomua east empotem ho ewo emfifi mantem kwakwa de ma na wode ebreye ni. Free sa ensem ni mu oni afi ani nchire mu omampani his excellency John Dramani Muhammad ya to just a 24-hour economy hye no eno na eba beye fapem mapa na aboa manyuma Ghana hadie etimi atintim na konkan na mabundudo no a wo manya bi aye na omampani de nsem we nyina etudwa enne wabra officially wo mkopa 24-hour economy policy no eho entuma ewo enkra hanum sei no omampani echeche ni nsem no wo se sa sem we pepi tete no sa na ye wo memu se yesesa yesika kokko se ye koko ye timba ne niam ahudo bi a efe no raw materials wo memu ni amane e de akọ obi ma so na afi wo mkọ hono mu a wo ma sa akọ akodane mu aye no srade komade chi chocolate ni niam ahudo wo ma sai de abaga na ha ne ya sa to no aboden ne nkọ wiase ne mu mfaso nyina amanonefo enenya na mabunu ti wo memu wa bra wo mu nya bi kura no wo mu edi wo sesa ade no a emre bi na wo ho no sesei etwam esanse 24 hours hye no wo mu edi aba beboa national mobilization wo ma akwanya kese se de be ya mabunu no wo betimi anya adwuma ni bi aye wo se we no enye se bia ye extend working hours se wo ko anopa adwuma tuamu a na ebi ko shift na ebi ba anopa na ebi ko awia na ebi ko anwumre wo se enye se ye run shift keke na mom no eba beboa pa na ama exports de di free Ghana ha ekwa ma no nenso eho dwumadie no etimi akonkan yentie bi. It is a national reset, a bold strategic shift to unlock our country's full productive potential. Today we reclaim our founders' vision of a self-reliant, industrious and inclusive African nation that works with organized creativity and ensures prosperity for all. We ship cocoa, gold, timber and oil abroad, only to repurchase them as chocolates, jewelry, furniture and fuel at a far greater cost. It fuels foreign economies and funds foreign healthcare and education systems. While our youth remain unemployed, our industries stagnate and our imports balloon. But let me be clear here. The 24H Plus agenda is not simply about extending working hours. It is about unleashing productivity, expanding opportunity, accelerating exports through well-structured, multi-sectoral and inclusive interventions. This launch is not the end, but it is the beginning of a massive national mobilization. Enwachi enwo mampanyini editu just say 24-hour economy hye no wo mo achichemu beye afa enum de di kan eye grow 24 eno no eba be focus ewo kuayo eso se de de abefo eba be ye kuayo ameso abanfaso wo Ghana ha ye wo make 24 eno eye industries ni manufacturing for no connect wom as part 24 ena fe efe bi wo hono mo kura wo mo edit event ntete so eba be piece nti we de ade mu ankasa. The 24-hour plus agenda comprises synergistic sub-programs that are tailored to key value chains. These include Grow 24. Now, Grow 24 is about boosting agricultural productivity, agro-processing, and food security. Make 24 is about revitalizing our manufacturing and industrialization. Build 24 is about accelerating infrastructure, construction, housing, and public works. Show 24 is about harnessing Ghana's rich creative, cultural, and tourism assets. And Connect 24 is about fixing our logistic chains, transport warehousing, ports, energy, and digital infrastructure. And Fund 24 is about unlocking innovative financing through credit guarantee schemes, blended finance, and venture capital. Aspire 24 is about building the skills of our people, and Go 24
is about mobilizing all sectors, religious, security, academic, and civic, for national productivity and pride. Omampanyini His Excellency John Dramani Mahama. Yɛtoa nsɛm no so ne yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na ɛno mu hɔ ɛna aban ɛde baayɛ sɛ sese wohwɛ sɛ ne ewiase nyinaa ɛkɔ na ewiase nyinaa nso titiriw paa ne ntɔkwa a ɛkɔ soɔ ne nyinaa no a ɛnam so ama ɛka ewiase sikasɛm yɛ ɔman Ghana nso yɛwɔ wie yɛase ebie ɛno nti ɛka yɛn paa titiriw ɛne fam go yɛ ɛkɔfa ɛde ba ɔman yi mu no ɛnam so ɛma me ne wo kasa mpo no aban kyerɛ sɛ wohwɛ sɛ ne enyinama hoden efam ho no eka eda ho na ya nhwe yie na ho kra mpo nso no se demonstrate pa na se ya nhwe yie na ya mfa kakra anto ho sanse empani se aboatati a odidi wi ano de kakra hye ba bi sanse onim da nsuo beto enti wotwe no e de ban kakra saa na se ya mfa bi anto ho a ye wa na oman no esum aduru ye eno nam so e ma aban ye se ukoto fam go a titiri ni wonu ma eyusu ehyan ene afidie tetafo moto ibie no na nka ukoto a otua 1 Ghana cedi for your pocket e de ama aban na aban aya ne ntete wan keten saa no wati bi de aboa ama dum so se de ye nkomukura enam so ama wɔn kɔgye saa deɛ wei atu mu ɛwɔ mbrahye badwafie no ɛdam so kora mpoma wɔn yɛ sɛ nka ɛnanu ada bosom yɛ twa mu yi ɛna nka wɔn mo ɛde saa ɛhyehyɛ no ɛbɛyɛ adwuma Ghana Revenue Authority ɛde ba montre sɛ no kora watu asensɛn sanse na aban atufo sɛ wɔn to ne bo kakra nsa mene wo kasa nkrata ɛde afiri Ghana Revenue Authority aso yɛ aba yɛ apɛni ɔhwɛ kyerɛ sɛ acting commissioner anasa acting commissioner general ɛde ma asoɛ no ɛyɛ yɛwura Anthony Akwasi Sapon ne nsa ɛhyɛseɛ wɔ kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a bosom yɛ yɛwɔ mu yɛyi ne da yɛ ɛtɔ so edunsia ɛnɛ ɛda ɛtɔ so mienu yi na ɛsɛ aka na ɔtwe mienu pɛpɛpɛpɛpɛ 14 days ɛbɛka ho pɛpɛpɛ na kyerɛ sɛ wɔn ɛhyɛseɛ agyegye saa 1 Ghana cedis no wɔhono ɛno nti wɔn nam wei so ɛbɔ kɔkɔ ɛde akyerɛ ɔmanfoɔ no nyinaa sɛ obi amfa nhyɛ ne tirim sɛ June 13 no a wɔn tu hyɛɛyɛ a na no kra nam so ma wɔn ɛtwe ɛsensan yɛ no mene wo kasa bosom yɛ wɔ mu ne da ɛtɔ so dunsia 16th July ba be hyase eno nti ye hyankani wo de fam go di dwa na se wo kwa akoto fam go uduru ho ne yeka 1 Ghana cedi dia no e de to so kire wo a e ma ne nya wa de foforo nka se yetwam na emom wo mo twetsensen ya afei e na e ba be ya adwuma afei yensan komo bie mu en na eku mienu bie wo my Ghana mu ase no be adwade ho nsem a wodi mu atintin papa no Bako ene Association of Ghana Industries AGI afei gutafo so edi mu atintin my ku mienu we sei aka won ho abomato kese e kan sem e de akire abana ni nyina no ye kokobo e na wode ema no wachese ye John Dramani Mahama ba ye wo hwe enne ye kase ya no 24-hour economy e ho ntoma pa ya wakwa akopa se emo se be ye anwuma ho no enkwa twipi e ma mabunu dodo ma bi enso aso ade hye dodo na so no a wo se e ye nhyehyɛ ma pa na so no ade bi wo ho a asi yakɔ brewu na se yes SOMPA fe wo ekwan bi so ni nyina ne se aban no wo hwe ne niam bo ya watotomu anyinam kane ahobo ye kase ya no na wotwetwem no PRC fo empanyimfo de abeto dwasa watomu wa homo pen be se 2.45% na wachire se wo pese nipa be ye na nyuma ko so mfa nipa dodo no anyinam kane ya e na wode be di dwuma enti wo fa nipa dodo na watre wo ahye mu e wo awasini mu so mu a enkania ne bo akosoro obeye den e na watimi edidwuma no amana ye nti wonhwe na wontoto ne manya saa dia 24-hour economy no ebesan agiegu wodi wani kiremu e wo Greater Accra Senu mu regional chairman e de ma AGY no eye Rachonom Akwalu wono so ene sentrefo e kasa ye yenkotie ensem a wokan ye efa ebo a wo kire se wode atomu e wo eniema bi ho e wo mayimo. If you are talking about 24-hour economy, you're asking industry to produce beyond the regular 8 hours. You're asking us to produce throughout the night. Can you imagine the cost that will be required in spending on power? Meaning the cost of power will go up, double almost. So if you're increasing, the increment will have tremendous effect. It will not be literal increment. Because if you're increasing 2.5 and we're producing at 8 hours, and now you are asking us to produce 24 hours, it will not be 2.5 again, because now you're going to have to pay double of that amount or more.
Yewura Akpelu Chonam Wano ena eye Greater Accra Regional Chairman Edema Association of Ghana Industries no na no se ya peguta so kyerɛ sɛ obi ka ɛno nti no yɛde wani yɛde aso president Edema Guta Dwumako no ɛyɛ Dr. Joseph Obeng wɔno so ne deɛ ya wɔde ɛma yɛ no kokɔbɔ no yɛnkotie sɛ ne osika no. This time, some of the things that we used to do in the past, we are not going for that. You realize that the plastic people, their tax have been and they came out to say that they are increasing their product. And so this is what is going to be the game. Because otherwise, you keep on talking and people think that you are just being a nuisance to the public or some of sort. So it's a cost factor. If the cost increases, you also increase your cost. It's as simple as that. Nia yɛte ne nkan ɛyɛ Guta panyin kwankyerɛfoɔ ya wɔno etua no Dr. Joseph Obeng. Na yedasoa ejina PURC for entumu a wɔmde ba yɛfa nyinam kanea ho Cats International ɛyɛ dwumako ba ko enhya aban ase ba research ɛne advocacy a wɔmo ekebie wɔ mu pa wɔmo na de ato dwa sɛ ne no mesi fe kɔ no wanhwɛ a na PURC for court one wɔmo de wɔmo bɛkɔ akɔgyina na wɔma be yiyi nsɛm ahodoa no sɛ wɔmetimi atena se na wɔmo agye entumu a mpanifo ɛde ba yɛ no atomu na wɔmo se ECG for ne wɔmo so wɔmo boka womo adwuma a womo ye no womo husu ye na de ye ka ba na nti womo pe ekwan bi a womo befa so ayi womo ho afiri sa wo haw ni mu a mo PURC for aden na mo nya ECG for mo womo nko na womo akwakoto amane mu a womo mpe kwan a womo ankasa de befiri amane no womo akwakoto no mu na womo ogi womo adwuma aye ede amomo na ansem tu mu eba na ye 2.45% ya enu akora na santumu no ehya ase nyame adom ensuo bo de womo kyerɛ sɛ enka ho na oba West African Regional hanum say ya director ya Oda Cats International no eye apia kusi adomako wono na ne central for the twin common was say PURC for say wo magye approval no kora atomu no eyade ba kwa egitumu a enye yie enu nti no wo ka say ECG for wo nya wo na wo internal problems a wo wo no wo mankasa mpe kwan a wo de be solve na say wo de ba pe no wo approve wo de ba pe no wo approve nti wo so ka ho bi e na santumu ya ekosuri empepi ya na eba. For us as an organization, what we intend to do is to go to court to also mandate PURC not to approve tariffs for ECG until ECG is able to address the inefficiencies in the energy sector. Already, we know that there are a lot of technical losses, too unacceptable commercial losses, and yet PURC is unable to tell ECG to bring those losses down. Eni ekoti esesie yi eye apia kusi adomako ono na West Africa Regional Director Emma Cats International. Ye to ansem no so Africa to for ho na afie de ani akire mu ewo osoafo ye ohwa pomden ensem so ewo man Ghana mu. Wono akro esa hujabo so brachere dwani onimyamfo kwabena minta akando. Wode atodwa e kire se na enum ho ya University of Ghana Medical Center no e de ba ye se yade bi eba ya 2019 mu homa 2020 man Ghana so je ne share e we wiase de enum no ye fra no coronavirus 2019 entu twa no short wa na ye COVID-19 ana se coronavirus disease 2019 no na eba ye de hye bebre egu akwan mu na o man ne nim se o ba bi adu die ye to ye borders mu e ma nam so kra ma quarantine brofo ahodo bebre lockdown ni nyina be hye mu na nkia nim se ye free mu afi ama ye se dia begina nkonkon so aye bro ye free so a nanso ya ti se wam se COVID-19 no 2025 asa unity bio ya nam so kra ma enura da asata enura no na nipa enya bie no krampo abro ha e de kola nim ha enam so ema so afo yi ekomrase ojafie ko bu ho akonta e de kire Ghana fo nyina wo wie ye pe kakra ode ato so kire se aman no ya hwe yi e be kurakura ne hwehwe enu nti se ba ya aman no enfiri ba bia ewe enkose di chimu na yenkwa amra mu nti no asoye ye hwe apom ni nsam so no e de epro bi asi ho e wa asoye ho a enu won de table bi a table cloth e de akata so apɛ bo obi di ato so se ja wo a kakra wo nsam no se nose mask na de abechewen se sanitizer na de abechewen se bia benya 2 series bi kura mpo a obi a ekwan da ho sa no a na de aboa wen PPs ahodo ne niam ahodo bi a yetime de bo aye ema sa ne ema ibra 2019 2020 mu ho no eba aye a nyina yetime de kon ye no wo bia a wo bie sa no won fa nko boaso ye no kwabena minta kando wo kire mu sei the policy direction from today
is that we have created a desk at the ministry. So if you have any equipment, any donation whatsoever that you are going to give us free of charge to contribute to the health needs of the country, you come to that desk or you call that desk. We will then take you to the processes. You consign the consignment to the ministry, and once it gets here, we will then expedite action on the waiver, so you will not be asked to pay any duty on the items you are going to donate. But anybody interested can call 020-4611-611. abusuani ati ye man suafo ya rapom de ensem so onyanfo kwabena menta akando ene ye free ne so na ye free ne nkyeremu e wo mansuafo abede ye kye ya wono so e wo photo sam aso ye ho ye rani monyafo Thomas Ampimnyako wono so ne die mu panyi e de nsem otudwa e kyerese enche kra media budget no eya de a wonom e de be hyehye so na omeyi yakwa mabosika no afina pemu no sene ensem sitie wo ho no watimi ama amansa nyina enso ehu bi neno e na wo kyerese wo ba be ye no enye sa wo ba be dwedwe ne amani na wakokwa nemmom wo ba be hwe no wobunkunta mapa e de afo akwan ahodo ya aban no enso eyi e wo maiga na mu hase no ni titru de age ensrepe age mpataku age nsensemu ni nyina no e kyerese contractors ni bi wo a wo kyerese aban ne ma won sika ebi won so krampo na wankasa won sika no de ahyase ya eka wo e wo se aban ne tua ne no ena enam so won tua yedze no ama ekwan no etimi ada ho semfutro ene atache ena ekum Ghana fo ema na wo kyerese hwehwemu bi esi ase efa eye eka eda wo no no wonom ene auditor general no ena afenso ekoye ba enkwantabo ho nsam a wadi nimwom no aka bomo aye ni nyina da pepepepepe se be ya wonom ede nsam ba no wo be hu se de esi ase de ye no kre na afenso so no omo agye atom no eno na wonom ede eba bra na wone ensentrefo ekasa no Yewra Thomas Ampimnyako ensem a wo hwegu ho no yenkonkotie bimra. It will be recalled that in the 2025 budget, government programmed to spend 13 billion cedis owed to contractors. During the consideration of the referral, the committee noted that the full amount of 350 million from DPO2 will be used to finance part of the amount owed to contractors. This was explicitly stated in the report. So I was so shocked listening to my friend upon Kroma suggesting that we communicating to Parliament is suggesting that the amount, the utilization will be varied from the decision of Cabinet. That is not true. Abusiani Payatin and Kay, a Deputy Minister of Finance, Yewra Thomas Ampimnyako. Ye twaso mrasebejani yo wachi modan abato mpeswa so ononyamfo Alexander Kwesia kwa enede atu dwase aban enya wo haw bebrenu a wabra Ghana Registered Nurses and Midwives Association ya nurse fo ne wo mo a wo mo gi awo wo memu wo mo nkabom ku adesede onu koto aban no animu efa wo conditions of service bia emre bi atwam enche kura wo nam so ti atwan wo memu ene apomdin ho sam koso kwa akogya yare hwe kura na akwakoye boachi bidin no association no ede wo mo adesede no ba se eniema beye nwotwe na wo mo hwe anim se aban ne beye na sa aban no wontimi nya nyina prekope kura anya bi kura mu nan ya nanum bi de esese animanim ya wo hwe na wo ye wo mabisade no ede ma wo mo nti committee a wo mo na hye apomdin sam so wo memrase bedwafie wo mo kwa na gigina mu dendendende tu ho na mo nkomodidi ahoto ansa na nurse fu ebeji atum se strike no wo mo be kwa wiye no wakokoye adwuma eno na amrase bedwani ene sam 1243 komo no kro ya so dasa committee kro no a eso en wo se ase ekwa ebai ade ba kwa na nka nura no mo hye nim se kwabena minta akando ba amrase bedwam no obeka ho asem ye anesefo enkomoyi enso oba na obeka COVID-19 ho asem ka mpox chese registered nurses for na asem no kwa de wa moso enso no Alexander Kwesia kwa wono ankasa kwa na request se papa no wo meyi san asem no anu ansa na COVID ne mpox ho asem ebanti ase aban no ankasa wo mpese wo mo bebiebie niamani so edi a kire Ghana fo am yehu se aso anesefo abisade no so wo mu yew so wo mu nyew eno so akwakoye bibie wo ho
The nurses issue was one of the things that I personally asked that the minister is summoned before Parliament this week, but unfortunately he didn't address it because the majority leader hinted at that the president needed to have a meeting together with the health minister and the finance minister. What I am told that the finance ministry is having some difficulty in coming to terms with their demands, even though the health committee stood in for them and assured the nurses that they should give us a period. For Alexander Kwesiakwa eya chimodamra sebedwani onukro ya ye member ewo abedwoku a womhwe apomden sem so wo maimra sebedwam na ye transem no so ne afiri apomden sem no mu a na anum ho na mpanifo ade ba ye se wo man Ghana mu na se uhuru bibi ya aka bibi say something eno achi no wan san krompo san de ba bi o say uhuru se obi edi abonefosam na se enam ne nsa so emo man no bo katwitwiri dia o ko report ne achi onipa no dream kata asehare kankan ne proye ensam ho no o expose onipa ne pe ye chi no na se ye prosecute no na ye kan ye wom nyina wi sika ewom no aban be chefa bi na wode amaw eno de Ghana fo je no hia pa san se obi a ni abre se obeboa ama man no atimi atumpo e wo sa kwan ne so enumu ena deputy manager edema financial intelligence center your friend Shen Henry Osei wade atoja no che se he Ghana fo mu ne se enye straight mu ne se ye bebo akire pa enu nti onto no boase na fe amanfo ni nyina fanhwe omutiri se wanhwe na wo yese bia wo nko anti ni awon nko a wo benya na se nipa dodo no wanfa tani padodo na ye de sa portion de ma wi a eno ano no ni aka no enko ba bia wo de afutuo we nyina ma e be ode so mpaka se ebo nkomo na ye busa ne se aso ne kwan so ana no so anka eye na nso aka me se sa de no a ye de ma oman no ene ye be chemu di bia ma obaakofo ni hu no se eye ni moral duty etwa se obi ya bonefo samu a oyi ne to homa anaso oyi ne so ntoma na se wan no sa akwan ne so na o ka se oh ni ameme kwa akwaje sika bia menya nti e na me kwa akwaye eno de ba na sa e be hadwene pa. I think you're talking about the Whistleblowers Act, where if you do report a case to any investigative body, like for instance the IOCO, and I think if the case is able to run its course and comes to a logical conclusion where the asset is retrieved, I think by the law you are entitled to, I think, 10% of the proceeds that is retrieved after the case. But having said that, I have started to observe that the conversation is almost drifting into sort of like a reward. For me, I think rewarding people who report cases on corruption or would-be corruption cases is a good thing, but I would want to look at it from a more moral standpoint. I mean, people should see it as a moral responsibility that if I report a case, it means that what ordinarily should go for 100 people cannot end up in the hands of just one person, and that it should be for the common good of the community. So I think as much as, yes, people want to be rewarded for risking their lives and providing information, I still want to look at it from a moral point of view, so that at least when you have kids at home, you can teach them the importance, so it becomes part of us, and then we don't do it as an obligation, but we do it because it is part of us, and that's where I want to look at it for. But there are rewards if people do report cases on. Ofa no say ana hu no say eye wasede se nia oye abonefosem nia nam ne nsa so mo man no ehwe sika no obate ne to ana se bia obeyi ne so ahahan ama wi ase nyina ehu a anka no de enkaye na emom se obeka se me di hyemitrim se mekoya menya 10% mekoya menya 10% no eno de oya na asem ka wo ho we eye Yerashan Henry Osei wono eye deputy manager at the financial intelligence center na nsem no ebi eno no afeyeremwen ewo keta shepo ye kankan dream de enwo ensem ye mu na wodi wani kiremu ewo ko ba ko ye ba sehwehwemu emfa eye corruption we se ho a wonom edimu ntentima pa ya yaji wonom atom no eye global info analytics ede pano no wonom ede nkontebo ba enwumeko ahodo de ye abamu de ankrankran de ne babia omutimi twafa babia na July wonom ayebi ede ho nsem aba betudwa na bibia na won beye no Ghana Police Service ene 1 cedi 2 cedi 5 cedi 10 cedi
ene adodo na no wonum aya babone akwa adwumekuo no nti abibia da hwehwemu beba no na wonum ehura di kan we as usual ensanye bia memomu no na edikan ewom afei immigration service for ya wonum so ya hye so ya passport won nsem wonum na hwe se be ya bibia betimi etumpo wo mu no wonum so akwakoto so mienu ewo ho se ne abibia ya netie no ensanye amem na afei so ya temu nso so dwumedie no ya ade a wonum akwakoto so miensa enu nti nyumeku ahodo ye bamra ho nsem afei ye mbambo ho nsem se be ya obi nso meto yan enfri ye awra no enyumeku miensa we se bakata hye a wo kire se wadi mu ntintima power we awe no akwakoye asem bi a empanyifo ekirem a yesa we yehwe na yepa anop masibre esanse se yepese wo man no jane na so na yatwe mpuntuo ma amanfo bambo ho nsem no ekoye na se we se nbeto so saade a ekwan bi so no eyade a yede kenten na ebekọ nso ewo sabotaye no ho na wo kire se eye April mu no 2025 ya no wonum eye sa hwehwemu ni bi ema ni beto dwa se electoral commission ya bato won sensem nyina so da wo abam no eyade a wonum so ekoto so be se enso ewo ho ye ka se ya no wonum afiri wo afiri nso no ba beto so enan na che se won so keta hye no ekoso pa ewo ho na we no ade ba kwa wonum kire se aya ade bia ye ni gisem no eni sa wode woni kire mu ewo aban atena ye etitiriwa kane no ene na keta hye no wo pa na so no we say ni dia se eso atekura bafom amasa wo hawa hodo bi a na didi nse ye ekwa aban atena ye hodo no wo kire se 2025 July we say ni dia no mo ye no eto ate anase eso nate ama we no akwakoye eniji sem kakra ya wo man no ate efa keta hye ye kanka ni dream die ya atena ye hodo ye ekoso ni titru ene aban die nti we ene ensem kakra ya global info analytics 2025 July de no hwehwemu ya wode ba ye efa keta hye ye kanka dream die ene frakadam ho no emi ama ne bobi ene ya dane akire so ede amamoi uguso ya wotie sompa 106.5 FM Accra ye ne ye nkrabata hodo ni nyina ewo wiase afana enyina mu na hye nso se kasie eye secure sanitary pad na dawromanti secure sanitary pad wono ena ama kasie no se wote na ni nyina da mu se yopo ni nyina na mu kama se ankra na ya ono kopa bibia die nu a mesrew empepe mfa ho obi ama ne mfa nchen a na ye secure sanitary pad sanse won ma dawromanti ye nuanom ye yerenom ye namfonom ye mama no ye namfo waafo no womo edu won boso me saa no na so no konfikira edana kwa mu kama pan say secure sanitary pad dawromanti no menstrual cramps womo say die ya obi enu akire o sanse sa pel cotton na wande atum finfin ho no ya eboa wan no eno ye number 1 ena afa mint no wande atum fiafia mint no amde ahye finfin sei no a eye tia saa no ebo wo mo manum ho no ama se bi o mpo anase na ho siesie ni nkoyi a eno a siesie wan ama bibia akoyi pa de ma ho mesrawo ye fra no secure sanitary pad se wo komontre so na se wo kwakope bi ato e de ache ana oba ukope bia ato a mepacho e ya to secure sanitary pad eno ene betimi e de aboa ne bo no nso de edafom kulem we no eso ewa eba etre ena afei no nso ne bo dafom pa enya na ehyem dodo makomakodu mienu eno nti he alpha and omega efiti anim kosi akire ebe ya na kama pa ba bia o ya na utai koto bi sa no uduru ho na so oni bia mbe ma numbers won frɛ mepacha sentimental mu nso no ene ne nkwado eya mo mfam ani nkire mu ewo mama excellent cosmetics na so ye se wo pɛ ne baako ana wo pɛ ne dodo mu atu akoton no mama excellent cosmetics eho na obenya bia to eye secure sanitary pad owo edum pz and afa kwada so estate taxi station ho no a old asempa pharmacy lane mu ho no eho na be mama excellent je number si na ba bia wo bia no frɛ no na fe won fa bi mere wa na wo so won kire ba bi wo na wo su ko pe bito 0243 862 158 0243 862 158 na fe one empani abo eho enkomo hwɛ da bia ya na meka se enanu mi ko hu se na awadefuo bi a ya momo nansa adan a awo ma ewa awade enum adenti o ma ware be se mfie miensa pe emfie miensa na dodo no kura watena ho enye ne akai mesrew media oni adone no kuradie ebe kanfo end point homeopathic clinic e de amawo
ɛhɔ wuduru hɔ a onso bɛka sɛ I'm free obɛgye wawade asi hɔ bɛma wawade egu sansa wo mo ahomɔden wɔ mpam wanhwɛ yie na anu obi bɛyɛ hechi yɛ hɛ ne yɛ nisuo ya wadi sotoro wɔ dɛm no de aba bɔnten adan a wɔgyinagyina wɔ baa no bɛma de okɔ esinani mu a wosi wiase mɛma nyinaa ɛnam ɛyɛ hyɛ animonyam yiyaya ɛyɛ end point homeopathy clinic ɛhɔ ɛna wokɔgye ahoɔden ne bi de afiri bi hɔ wɔde bɔ ani apɛ na wada ayɛya bonsu wabu 69 saa deɛ no ɛnyɛ yɛmfa nkyekyere kuro kɔ end point homeopathy clinic na yɛmmoa na afei wo nso twerɛ 7 anaa twerɛ 1 na gyina so yie paa nyɛ 1 ugina so say peme na wo so wapeme na bia ayɛ fine afei wasabo no ana obrɛbo enti no mu na asisi bra na yɛntwetwe sanse massage yɛ adwuma wɔ physiotherapy nso ɛwɔ hɔ a wo mposo na yɛ wo ya yɛbɛboa wo ama ne nyinaa so atumi akɔyie pa ɛde ama wo mepa kyɔ yɛwɔ enkran ha ya Spinters Road Brano na efra ho se shell signboard no eho e de butuo asante mantam ye nyamumu ye wo krono mabo hia e na temanso ko wa na so dan achi ho no a ho so ye butu ho mesra wo eya afra yen Dr. Adubu aten se wono ankasa wono oni personal assistant efra wo no 0244 867 068 ena 0274 234 321 na fe one no abonkomo na ne haw bia no wonso ahwie e de agu nanim mesra wo ade ba ko ya na ya me ya pa ne se ye de obetena hwe uche mu e ha me pa o sanse se eni ya onan mienu onsa mienu na utimi kwabampo e na hwesa ne abrabo ya yi asetena mu ayi na entiri kitwa bi ya efri oto ase e fa onan kokom ebesi onan muro mu ho no wa hu no na etwetwe se ya ha dwene pa me pa che wan hwe yie no ampe ho akwan a me pa che do beto hwe che mu wan hwe yie asem beto ko 21st clinic na yemo ne bro for the sciatica sa asem american o de o se mozupu na achew o se ananse na achew ananse da me ka che se oje prosini enu ache nipa eye sciatica na eye osa no me pa che nipa anasa hwe ya okoye nsa ahwehwemu no ehunu yade no a ewiase amansa nyina ehunu se ye fe yade bi sciatica eye 21st clinic Ghana ha ya no wo nyarewa wudu nyina wo hwe nanso sciatica no ene wagye mu ntintiman pa ya wiase nyina abo na baso e wo ho fa wo de no kodan no na wonyi mfiri wo ho na afi wo ma ahoden a obetim de ye onwuma da bia wo de ahwe abusua na bibia timi ayen fine enkran ye wo ha akra ya tantra hill run about ho tama kaswa kumasi sunyane tachiman kranza takura de brekum go so ne oboase nyina ya je ho ntre ha e wo ho bibia akire wadwen a ne ye mmon komo e wo ahoman so 0540 311 0540 311 na fe oni yen abonkomo ye nyina we no muso na fe ye na ne ye hu sima ye ba pe ne aka nyina eto aso Kweko, minim sawa yeshe. Na kwa manane. Na so ebony show wa embaso. Malehonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. If you need to use a condom, the condom will then it's not on, but as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na ba bi omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa ba bi na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hye wo fa ba bi na adjujo
ahodoɔ kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kuma sɛ wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma bohia ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spintex bɛbrɛ frɛ no share signboard no woduro na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛ wo frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mu da mu fua medo edura no pa wotimi to boase etwitwiw si o ado na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima me nya homka senti na ye boko yi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anase de ehia me selfin me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me de hwimisi enti na wo se efi na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, I was young chamfa. So what Pedro 2 a one cry ha for Leicester Ghana Limited, I was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste more who do, and the brush abajaso, ababoye. SOMPA TV, Emma Aketuapa. Emma Aketuapa mpaye da mo sese monya daje am ya dane ye ho abaye to akase bono eso. Awutu senya West Marche Bedwani onukro yanso ene ye so fo be de kire ya wo hwe nnwuma ene adansie so Gizela agbotu itete en wode eto ne manfo nyina enim se aba ne de ya to awie enti se oye MPP ni o se oye NDC ni o se enye no ho ne hia ne mom so nyina beka bom so o man baako na empotem ho ana bato mpeso so o ma primpuntu ene nkanko ade aba ho no eno ene ade esese wo mo emu mani so wo ne yensentwe ni kwaku adema ene di sankomo yi ni o se aba teacher no MPP NDC it doesn't matter as we sit here thanking God we are one. And every time I put that campaign, I start to in the election. Then we come back to the same point as one. Because we now are saying back with it. And Mamma, I said, my observation. All France, but she's affiliated to. And see, when the time is for the next 6 months, government programs are all along. We're going to try and implement them in the streets. Gizela agbotu itete Marche Bedwani ewo awutu senya West abato mpeso so wie ye no na mansini krachi panyini o wompotem honom so runyamfo Igan Nyameche Kalala enso efa sa akonya no so bobo niam ahodo ye mpontunwuma aban no ewo mpotem ho Yama 40,000 siblings 4,332 mathematical instruments where in BC student among school in an Yama 600 dual desks. During the baby, now we might have a reshaping of rules, but it will be known now so much sort of no say you just reshaping. See, I mean, I don't say so no before my was also a year reshaping. And the 24-hour market, Baba just market you bring a fire service, you bring an immigration service, you bring a clinic, you bring a pharmacy, you bring a KG and a primary, a 24-hour economy, maybe a friend of darkness, and I say soon. Any equity ye Onyamfo Igan Nyameche Kalala wono ene DC ewo awutu senya West. Ya toaso akwa mu ewo Kanem Marche Bedwani ya na wogina ho made hye ye wo subi abato mpeso ya so asantemantam Onyamfo Eugene Boache entwi wadukro yi akane no na wo yeso afo abedi akire ya na wo hwe enwuma ene adansie ensem eso wode atoje akire se ebra na NPP fo won ti abanya so na Kanem mampani na adodan kwa kufu ado edi wani mu no wo mo bo adwuma pa na nso wo adwuma ni nyina no ha anhwe anya hwio anhye da nko ba bia ansana covid beba no hona no adwuma ni gina na Ghana fo panese MPP fo no eno ka hono bi na won ko opposition no
You see, if you fail to listen to the people, they punish you. So as a politician, you must constantly be listening, constantly be hearing people out. And that's what we fail to do. To be very frank with ourselves, best years of Akufo-Addo's 8 years were 2018, 2020, before COVID struck. Those were his best years. Any Eugene Boache and Chinwache say, "Omo de, omo bo adwuma na nso no omo ntan tie Ghana for e nanam so e ma Ghana for etwe wan so." Efutuo akwa e de ama church for ya omo memu se wo mo hwe se be ya obetimi abo asuafo ahodo ma enepa ahodo ya hinta wo mo no obetimi afa stem asuade ne so na wayi ni nyina pie na timi aboa oman enchechireye. Ebra Benedicta Ampofo no na yes STEM coordinator ewo Ebra Asebu kwama kesemesimo ewo mfimfin mantemo bra na wonom so yes STEM no eho kontabuo bi ene eho dwumadie bi ewo mpotam ho no na enam so awada sansem we say edide kireye. Yeah, they said they they shouldn't write the children down. They have potentials. They should just nurture them. They should give them that encouragement, that confidence that they can do it. And they shouldn't see that STEM burden. Some of them, they see it as a burden. But those who didn't see it as a burden now, it's a learning process. They were the teachers who involved themselves in the whole process. And STEM is not a burden. We are unearthing and then improving the talent of these kids. So they shouldn't see it as a burden, but they should see it as a partnership so that together make the children unearthing their talents. STEM no abodi munyansa pe afrabe for kwan ye fa so didi dwuma na engineering ne ba emfidi dwuma ho ahodo ene nkontabu no na waka bomu a wode aya desua de ne suku ahodo no nyina no dodo na esua na hodo wani kiremu ewo emfifi mantemu a coordinator ya wono so eda STEM na no Richard Atapenye wone yamane boni ya wotonkra ewo mfifi mantemu edema ya Erica Nine etwetwe enkoma de sredie bi ade a woto edema ne aban ni sei Jumain here to say no a student no to be creative, to be collaborative, to have teamwork and relationships, to have one for the action of women with me I beefy I'm a mind I'm a nuku into we are appealing to parents more interested in this STEM program. I'm a action because we can be said we are saying Europe, Malaysia and many other countries more programs are STEM based. Ebusia na chese ne yakotie noe coordinator de ototo niema STEM adesua de no ewo finfin mantem ye Richard Arthur ene ne din afete wo yenhwe na yemfa ye ne enchemu ewo nkofo aman so Israel for entokwa ya wonom so ede ahyehye so ne Iran for de no ene ye Trump America mapanyi abemu ne nyina no ene se wo hwe amayedie ene eye komu ye asondwe mapa eboa no wonom etimi anoma no ewo ho waye de obetimi bia na ansa kronpodo no bebem no empanyufo ahodo ya omo kata ne Egypt no wonom ye wonom afemu de se be ya etuototo ya ewremu ema asrafo wonom borwemu ewo Gaza mpapra so ema Hamas ya 7 October 2023 attack ne ehya se ya kasa didi mu abepem ne enipa bese empem no aduonum ensia ahensia aduanan enso na afrim no ade a ehadu na yewra Donald Trump abemu ya wo kire sesesi akasa de wonom de hyehyeye egu akwan mu ene aman panyimfo mienu we se yehia ya wonom kire se bosumi mienu 60 days wonom ede ntotoye bi etoto akwan mu ahwe se asomdwe ebetimi edihi na santotoye no se ne eseti apote de wanfa ntodwa nanso ne nyina mu no wo kire se wo arehemu se enu se sa enaduosia we se bedu no na asomdwe etimi aba amane manso ejensemo ewo aman mienu we se ntem no yetimi abrenu ase aha ana breme yakwan eme ade dumienu kase no ne secure sanitary pad eso yasene no yede ne nyina ede asi afi na wo so ofidie no a ensem a yede besom wo ene ededua yi ebi ne se Ghana Revenue Authority won kire se bosomi ne de to so du nsia 16 pepepe no na dumso levy wan Ghana cedi no ande ba no wono e hyase Omampenyi John Dramani Mahama ede atu just 24-hour economy so say ye be beboa manyuma omemudie asie tintim na mabunu anya biaye Guta ni AGI for so ene dia de stradia ma ban ne se 24-hour economy no pese jane na so dia enkane aboa hodo ya wo totom no wonhwe na wontwen sensen Oswafo hapom den sem so de kire se omo abo ba bi kitwa bi wan kona bi ahye Ministry of Health wo
COVID-19 ya se asa man home na so no wo kakra fa beboa won na dodoɔ no a ɛka ho ɛne ɛde nyinaa ɛbɛsom mo ɛwɔ SOMPA 106.5 FM Accra ne affiliate a ato apete ɔman mu nyinaa wadawroma yɛmfa mo messages kakra mode amane yɛ ɛwɔ Facebook no ɛnto aso na kai sɛ hajia special local foods adaroma ɛne ɛde messages no ɛbrɛ mu nnuane papa nyinaa orders akɛseɛ ya weekend yi ɛbɛkɔ so mu nyinaa mo fo mani kyerɛ mu ɛwɔ Hacho Atomic Road ɛhɔ ɛna hajia butu transition kyerɛ mu hɔ no mu a 0246359921 0246359921 ohenina na mensa jebi ene de ne diabo se fantastic news yeda se certain topam edi free malam aka breastfeeding o se 24-hour economy akwabo sesi ade Ghana mabunu eni agiye pa Rahim Rankin said the best of Ghanaian workers with good economics is starting well with 24-hour enti ono so de no se we na eba be nation builder ewo mai emu ko mensa pillar 2 edi freedom kwabenya o say no matter what enche NPP amanyuko no won besan asi wom dada mu biem 2028 wom beba pa enti nyina yenki yehu emum o say encha sonko enkoma Hajia Safia Mohammed next NPP National Women Organizer eni onunyamfo bright esi ufi kumi ono ne de no baba mensa Baba Mahama edifi oboase Baba Mahama oboase o se enra ya no wo man nyina twehia ya ye bompaye no da kro no a taxes were going up o si we happy birthday happy birthday enkoma onunyamfo Bismarck osei akowa first vice chairman ewo oboase East MPP enti yedamwase ene mwajenche akenkan for miensa ana obrempo meba mamemfa we nhyem taw wono mo a eso ya sene me yede kase ebere wono hyɛ no nso eye secure sanitary pad na dawromenti ena wo ma kase no eye so secured ena endpoint homeopathy clinic wono nso ebo ye chidom kama pa 21st clinic enso ebo a yeso ya sene emene manyina ekonkan kase ni twa ne ho ewo nkran ha no ekobu dichi ewo asantemantam mu a na ye SOMPA 93.1 FM ayiko 100.9 FM enso ejepitim mu adanfo pa radio ewo Paris France abrochimemu 101.1 SOMPA takwa 103.3 ewo takrade 106.1 ewo tachima 98.9 SOMPA sunyan no 90.7 ewo nkranza 101.3 ewo doma udiko da no so yetwagu ya na ye SOMPA FM me pacho channel so Facebook we be read message free back se you know SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube no so SOMPA FM live and some out here ne dedu mu nyina no ubenya kenkan ewo www.sompaonline.com and yanu ma eje bre eba be sensemi edema wo no eyemme obrempong nana kwaku ampoma mene Adwoa asare enafe Oheneyere mame ekua yeboa esiama bronya abrewati adamu ase ama monitor kudonto ye sorry so ama mobro wasem mame akosua ago aboaja akosua nhira wasan abetena sena ode ato amoso